Exodus Tiadionunso Nafa okroye aforibuchiano ne tentene basafenum ne ne tetrete basafenum aforibuchiano nye ehinanan na ne sorokro enso nye basafamiensa na yo ne main sisi ne ntwia nan so emuara na ne main numfri nafa ko bridura ho na yo ehonse na wode ne nso begum ne ne sisa de ne nkra ne woye ne nsana magukua ehon no menyina ko bre na fayo nafa ko bre nyino ntintan wo ho sede wo nyino atena na yo atena no so ko bre enka nan wo ne ntwia nan no so na fesi aforibuchi anobama wo ase na atena no nuru aforibuchi anu finfini na sensene aforibuchi anu ho mpoma okro mpoma nafa ko bre dundura ho na onfa mpoma no nuru a enka no mu na mpoma no nhyehyɛ aforibuchi anu nchenchen na odi asoa fa entaboyo na emu na kwan sɛde wakyerɛ wo bepo no so no saara na wonyo no na yotena bia no edi hɔ na edi wontwa mutama wode asaawa afita a wafra nwono a ne tentene basafa ɔha ni hɔ wo fa biako wa anafo fam a ɛkyerɛ anafo ni na dum aduunu ni ne nyina so aduunu a wode kɔbre ayo na edumre mpremo ne ne miemu nya dwute saara enso na etifi fam tentene mu no ntwamutamu a ne tentene basafa ɔha ni na dum aduunu ne ne kɔbre nyina so aduunu nyie na edumre mpremo ne ne miemu nya dwute na edi hɔ ntetrete a ɛkyerɛ atɔyɛ fam no ntwamutam basafa aduunu ni hɔ na dum du ne ne nyina so du na edi hɔ no tetrete a edi enim fam a ɛkyerɛ epuye nya basafa aduunu enkyɛn ha ntwamutam nya basafa dunum na dum miɛnsa ne ne nyina so miɛnsa na enkyɛn ha enso ntwamutam no nya basafa dunum na dum miɛnsa ne ne nyina so miɛnsa na edi hɔ no ano pono no nkata no nya basafa aduunu wɔmfa bibre ne asaawa a ɛbre dum ne kogyan ne asaawa fita a wafura ɛyɛ nkyirimu na ne dum nan ne ne nyina so nan edum no a etwa edi hɔ no ho hyia nyinaa emia biaye a ebiabia ho nya dwete na ne nkɔtɔkro nso nya dwete na ne nyina so nya kɔbre edi hɔ no tentene nya basafa ɔha na ne tetrete nso nya basafa aduonum na ne kron nso basafa num ntwamutam no nya nwura a wafura na saawa na ne nyina so nya kɔbre tenabia no ho som nyinaa mu adwini nyinaa ne ne mpɛwa nyinaa ne edi hɔ no ho mpɛwa nyinaa nyɛ kɔbre na wɔn so hyɛ Israelfo no na wɔmrɛ wɔn gudua ba a wɔasie ngo gyenegyene na ɔmfa nsɔ kanea no na nkanea no nsi so daa na Aaron ne ne mma nhwɛ so ahyiaeɛ ntomadan no mu ntwamutam a ɛkata adanseɛ no anim no akyi emfiri anwumre nkosi anɔpa Awurade anim enye da ahyɛde a Israelfo ni so wɔn na wɔn toatoaso nyinaa mu